Numeri tia dionu miensa. Na Balaam ka kyerɛ Balak sɛ, sisi afɔrebuchi anso ma me wɔ ha. Na pɛ anantwinini nso ne adwanini nso fa brɛ me ha. Na Balak yɔ sɛ deɛ Balaam ka kyerɛ no no. Na Balak ne Balaam de nantwinini biako ne odwanini biako bɔ hye afɔdeɛ. Afɔrebuchi ano biara so. Na Balaam ka kyerɛ Balak sɛ, kogina wo hye afɔdeɛ no ho. Na menkɔ. Ebi Awurade behyia me. Na de ko a obɛmema hunu no, mɛka ma kyerɛ wo. Na osimu kɔ kokoɔ pataa bi so. Na Onyankopɔn behyia Balaam. Na ɔka kyerɛ no sɛ, mesisi afɔrebuchi anson. Nam de nantwinini no odwanini mabɔ hye afɔdeɛ wɔ afɔrebuchi biara so. Na Awurade de asɛm hyɛ Balaam anum sɛ, sane kɔ Balak nkyɛn. Na sei na kasa. Na ɔsane kɔɔ ne nkyɛn na hwɛ. Na ogyina ne hye afɔdeɛ no ho. Ɔno ne Moab atitire nyinaa. Na ɔbɔ ne kaseɛ sɛ, Aram na Balak kɔfa me friɛ. Moab hene no fa me friɛ pue mi pomu sɛ, bra bɛdome Yakob ma me, na bɛbɔ Israel dua. Ɛbɛyɛ dɛn na mɛdome deɛ Onyankopɔn no me no no. Na ɛbɛyɛ dɛn na mɛbɔ deɛ Awurade mmɔɔ no dua no dua. Abotan atifi na mefiri me ho no. Na nkokoɔ so na mefiri me gyene no. Hwɛ, ɔman a ne nko bɛtena nie. Na wɔremmu wɔn mfrɛ wiase aman. Hwan na ɔbɛka Yakob mfuturo ne Israel abupɛn na mu biako dodoɔ. Mekra ngu tenfo wuo na akyire nwie me sɛ wɔn. Ɛna Balak ka kyerɛ Balaam sɛ, ɛdeɛn na wode ayɛ me? Matamfo no me nti na mekɔfa a wobaeɛ. Na hwɛ, nhyira na wuhyira. Na obua sɛ, ɛnyɛ deɛ Awurade de hyɛ m'anum no na ɛsɛ sɛ mehwɛ yie na meka. Na Balak ka kyerɛ no sɛ, ɛne bra na yɛnkɔ baabi foforɔ. Deɛ wobɛhu wɔn, wɔano nko na wobɛhu. Na worenhuru wɔn nyinaa. Na dome wɔn ma me wɔ hɔ. Na ɔde no kɔɔ Sofim srɛ so Pisga bepɔ tifi. Na osi afɔrebuchi anson. Na ɔde nantwinini ne odwanini bɔ ɔhye afɔdeɛ wɔ afɔrebuchi ano biara so. Na ɔka kyerɛ Balak sɛ, gyina wɔ afɔrebuchi ano ho ara, na me deɛ merekɔ makɔhwɛ. Na Awurade behyia Balaam. Na ɔde asɛm hyɛ n'anum sɛ, sane kɔ Balak nkyɛn. Na sei na kasa. Na ɔbaa ne nkyɛn na hwɛ. Na ogyina ne hye afɔdeɛ no ho. Na Moab atitire no ne no gyinagyina hɔ. Na Balak ka kyerɛ no sɛ, ɛdeɛn na Awurade kaeɛ? Na ɔbɔ ne kaseɛ sɛ, sɔre, Balak netie. Yasoma me Sipo ba. Onyankopɔn nyɛ onipa na wadi atorɔ. Anaa onipa ba na wanu ne ho. Ɔno deɛ ɔbɛka asɛm bi na ɔrenyɔ. Anaa sɛ ɔbɛkasa na ɔrema no ntim. Hwɛ, nhyira na manya. Wɔhyira na merentumi me nane ani. Wɔanhunu amumuyɔ Yakob mu. Na wɔanhunu ɔhaw Israel mu. Awurade ne Nyankopɔn di n'akyi. Na wɔhene ho ahorosie wɔ ne mu. Onyankopɔn ayi wɔn afiri Misraim. Na hoɔden te sɛ ɛkoɔ deɛ. Ampa ara, adebisa ni Yakob mu. Na nkɔmhyɛ ni Israel mu. Afei na wɔbɛka wɔ Yakob ne Israel ho sɛ, ɛdeɛn na Onyankopɔn ayɔ yi. Hwɛ, ɔman sɔre sɛ gyatabereɛ, na ɔma ne ho so sɛ gyata. Ɔremutu, gye sɛ wadi bɔnam, na wanom atɔfoɔ mogya ansa. Ɛna Balak ka kyerɛ Balaam sɛ, nnome wɔn koraa, na nhyira nso nhyira wɔn koraa. Na Balaam bua ka kyerɛ Balak sɛ, manka mankyerɛ wo sɛ, biribiara Awurade bɛka no, ɛno na mɛyɔ. Na Balak ka kyerɛ Balaam sɛ, bra na memfa wo menkɔ baabi foforɔ. Ebia ɛbɛsɛ Onyankopɔn ani sɛ wobɛdome wɔn ama me wɔ hɔ. Na Balak fa Balaam kɔɔ Peor atifi a ɛhwɛ ɛsrɛ pradada no soɔ no. Na Balaam ka kyerɛ Balak sɛ, sisi afɔrebuchi anson ma me wɔ ha. Nafa anantwinini nson ne adwanini nson brɛ me ha. Na Balak yɔ sɛdeɛ Balaam kae no. Na ɔde nantwinini ne odwanini bɔ ɔhye afɔdeɛ wɔ afɔrebuchi biara so.